TV so any ejumedie yeah the abadome market. Also for the past 1 week and some bebre na a trendy e wo Ghana ha any social media yi so na Akuapem yenua ba Rosemont Brown eye Akuapem Polo a wone ne ba sabi watwa picture e wone ba nanim na on minor church say against the law. Because of that into no yet na kwatum 3 months. Nene ye market hanum say any awofo yi bedidi nkomo e bisa say eye ana akoye first time na wo senka e bia de bɔ ne kokɔ ana say sen ana say eye ana say because awofo no bi so ka say yetumi ni omo madware e ne ba no no ntike hu bɔ ne bia e wom ene obi so krampo say benfo bebre didi bɔ ne bebre na nam ho a obi a enye wo mo hwe e den obi ne ba dware ana obi ne ba etwa picture na akoye big deal na enu nti no ye de na kwakotum enti ye wo hanom a ye ne awofo ye ba bebididi nkomo ne ye hu omadwenkyere a ye wo asemi ho na ye wo dome market de make ha ye very busy pa but we say omoma ye break akra na etumi na omo etwetwe nkomo mami Akuaba yeah oba ma Akuaba ba amobi TV so yeah oba yo mama say on say nsem bebre na make us for the past weeks in the SCC e wo man mu say anya bia wate Akuapem Polo watwe din ai pacho matini din na pacho wati ni din no asema abai what asese I mean eye wone ne ba de ne birthday ene wakoyi no ho naked e de atwa picture e wone ba nanim anka asema da ne maame no no nim se ne ba entikan bone bi anim ba oye wie no san so post be to social media say amansen na ye den enhwe na we na so obi aso kire say eye bone eni kwan so kire akwana de bone mama we ya oba atan pacho wadwenkyere ne say yo medamo ase madwenkyere ene se ababawa no wanye ne yie oba aketesi aye sekata wo ho sie ewo mu se akoda no wo ye ne ba nanso ensese eba saa akoda no emfie nkunumba edien na wudi gya no edien na wode to akoda na dwenem akoda yi ebi a ebetimi adurumre bi na ebeye ne se ema nyina timi yi ho kyere ye ma a enye saa sese ye maba awa no wo mu ye adua bododo eya abroso sani aya ye no ebema ebinum a wo mu pese wo mu nso wo mu ye saa ne ma no wo mu hu se emra wo man mu nesese wo ya baba wa esese wo tumi edi uhuni di uhuni wo babia se wo ne wo batiti bi no na ye ni ye ma bi wo ho no ma yetimi wo pentem akwa adwuma na wo pese wo dware wo ma na wo de wo ba akɔhyɛ adwaye no wo dware no na ono wo afiri hɔ kɔ na wo so wo dware na se wo wuro wo ho adware e wo ba anim no enya de papa kura esese ye soso so e wo man mu enti saade na wo ye no eye ade bone pa e wo nyame anim yo mama me da se na wakoye oba atan obi san so we de ne ba no me de me ba na we sudan ka fam ho ba me na me de me ba na me na me ba adware ana ma e bibi wo nanim a wakoye matenenti ye se wo ye sofo ma me na wo ye sofo ma me na se wo no ane the best person wo church nsemu kire na sofo ma me no pa cho e na emekuo no santete ye we na tu hwa e ho me ba o chechemu kire me eye oba atan no na anye na sade wo eba no side na eba no so transfer kwa ne ba no so ana asesai wo ye oba atan ya na enchrenche be ya modema emekuo phone yo me ba emekuo asori ye kwa ye kyerɛkyerɛ pa ye kyerɛkyerɛ bebre wa asori kyerɛ mabunu no se etwa se wo yo Kristo ni ba se wutumi di uhuni you dress modestly ye kyerɛkyerɛ ma wo mu hu se eniema bi wo hɔ no mu a wo be kyerɛkyerɛ emaba awa no eni mpomrante no ewo asori no omu be pie no ne omu be ye no ye different eti enye se ye kyerɛkyerɛ ye nkyerɛkyerɛ ye kyerɛ pa na obi a ne no wo ba korampo no so opese otunufo a opa no obefa opa onfa minimu ono no Akuapem Polo no ne maame no sane a wote e bia na maame no kyerɛ bibi papa kyerɛ no ba ono no is up to her se obefa ana se onfa ena ama enne
ono wanya ho a wawo na waye wadasa esuwe yi adi ewo ne baanim me de me hu ni se entwe ye kura na ye bompa ya sire nyame se saa de we mebi nsi oman yi mu bio mu da efi se eye busudie yo mama busudie na sese no oman no dem rebi aba sese bram say the system is working ewo my na koye first time aka bibisa esi na wo sanke de bone kokko ana se eye se de se so wonko dam enfie eboso memiensa eye ana se na wo sanke de bone kokko eye se de ne bekọ akotumu efi se emra wo honom na yeye na se time bi ekoye ye bebo no kokko people take things for granted na omo ye ne omo pe boso memiensa enoso obekọ aba nti okọ no oba na wasue bibi afri nia wono woyeye no so wono ankasa wotena se a na se wo hu se ekwan ya ofa so no wanfa kwampa so enu nti efise menye ni se judge no wotan no na emum se ne ebe ya ebe serve bibi ama enipa ehu se emra wo manyimu na wontumi ensori nye bibia keke the fact say akola no eye wo na wo nu nti no na kire se esese bibia wo betimi aye akola no no afa wo ho adi dabi nti say yama na aboso me ensa eye yo mama me da se mesa so aba ho bi ya me nshra